Oh, and pay my sweet pal. Ghana for. I'm so fresh. I'm a fine guy. Eh, me chache biara no pay. Asɛm bi wɔ hɔ paa. Ɛma mmɛma no. Yɛ mmɛma no. Yɛ mma no. Ɔmo secret bi wɔ yɛ hɔ. Wonim. Sisɛ mmɛma yɛ yaware a yɛbɛware. By mma ne no ma ɔmo yɛ ne ti no. Ama ware abɔyɛ. Nti mma na akora bɛsan twaba ho sɛ yɛ akɔyifuo. Ba yɛ nya akɔyifuo so. Ko mo ba mo ne ti no. Bɔtɔ no so bi nim. Cause Ghana adwuma ni hɔ. Nti sɛ no nan sɛ yɛ mbrante na yɛgu Ghana yɛnni adwuma na yɛnyɛ ne ti no. Bɛde bani ahwɛ abrokyire o. Bia ɔpɛ bɔ ga ware. Sɛ what I say. Na meka secret bi. Mema no. Me wɔ adeɛ bi wɔ hɔ ampɛ sɛ mede ma mo. Ɔyɛ akwankyerɛ. Ba ne board no. Me wɔ unse obi nim ɔyɛ sticker. Ɔde wodo to nsa. Ɔsɛ wutin yira wo. Wo ya ɔde wo no ba wutin yira. Wo no ba ne wo dodge. Ɔbɔfo so gobi. Ba men de ne de ɔyɛ tu. Ba ɔyɛ secret. Ba ma kyerɛ mo. Ba ho ametode ya mo ntimi fa nye. Men de no wo de bɛhye wade no. Ade na ma ne feel no. Ne why no so wo de ato nsa. Ba ko bi 100 million. Nti ni 200 million da hwe ni wa mamma nkyere wade no. Nti utinya bere to a wo ne ba na okoda na wo de ahye. Wunya hye sister. Oboa. Ene boba modi no o misa bi da. Wunya hye no so ne nsa peku. Mobile money no wa cut no off. Yenya saade no. Nti no ono so mrante no mo secret do no. Ko mo agye mo saade sa aware no mo ntimi nware. Aware ze bi ntimi nware. Ya aware no ba me ma no secret bi so san wo. Me de ono beba sisi on chere me de bebra mo. Nti ya mo follow. Mo follow na ma no omo chere pa. Yenya omo ye pa omo. Ba ze onan se saa no ma nti no yenya aware. Ama de bia so ya ti buru kresum. Ya buru sa ma ya ni nyina toropotropo. De bia ya wensa. Wazo hu ge na wo pe no. What you say? Nso wo hwe to na wa hu se nkato we de otaache wo. Ka wonya nka do nsa be bo so pampampan. Bye. Ona mobile money ti usuro. Ba oba no be je sa akwa nkyere na oboa. Ba 200 million. Mu de duro. No obi ni nkra se obi ni ye fraud wa mu. Obi ni mo se wo ye fraud no no o ma saka wa money. Nti na me de me ndi o ma waware a bra 200 million. Oba we 100. Wo nsa de ne ye 100. Wo no de hye wo be mana. Hore no kwada oboa. O misa mobile money dam biem. Na wo nsa de no nya so ne nsa. Oh sister good morning. No adro oboa. Wachi na wie. Me ma ne hu secret do no. Hu secret ba ko ndo bra mo. Ko mare ba di nya kire. Ise odwo so ane bikro bubu ni mo yira. Na toro fufu. Ghana for my toro fufu. Awurade nyankopon no. Baba ko bia ne boy tu. Me ne me ka kire ogea na agea. Na ye hire nti wo de ohu wa ya wurofo bia o. Na pack wo se ka dada no. Onya abotere wate. Aware ne nyame be ma yebi. Oye de ye be nya bi. Ye ma ya ba mumu. Me da bia se wate.